Yesaia ti 21. Mpoano serɛ ho atemmusɛm nie. Sɛdeɛ ahum tutu firi anafoɔ fam ba no, saa ara na ɛfiri serɛ soɔ, ɛfiri asase a ɛso yɛ hu so ba. Anisoadehunu a ɛyɛ den na wayi akyerɛ me. Ɔfomfafoɔ refomfa, ɔsɛefoɔ resɛesɛe. Elam, foro bra! Media, bɛka no hyɛ mu! Mɛma n'apinisie nyinaa to atwa. Enti m'asene mu ka me dwɛɛdwɛɛ. Ɛkyem aka me sɛ ɔwofoɔ kyem. Yea a ɛyɛ me nti, mente asɛm. Me ho a ɛyera me nti, menhunu adeɛ. M'akoma ka paripari. Ehu ama mayɛ titiritii. Ama anwummerɛ hann a mehwehwɛeɛ no adane me ahopopoɔ. Wɔto pono, wɔsesɛ kuntu akɛtɛ, wɔdidi na wɔnom. Asafohene, monsɔre! Monsra akyɛm ho ngo. Na deɛ Awurade ka kyerɛɛ me nie, Kɔ, fa ɔwɛmfoɔ kɔgyina hɔ, deɛ ɔbɛhunu no, ɔnka. Na ɔhunuu nteaseɛnam, apɔnkɔfoɔ baanu baanu, nteaseɛnam ne mfunumu, nteaseɛnam ne yoma, na ɔwɛn n'aso wɛn pa ara, na ɔteaam sɛ gyata sɛ. O Awurade, megyina awɛneɛ ha ara daa adeɛ bɛkye, na megyina m'ahwɛeɛ ara anadwo nyinaa. Na hwɛ, teaseɛnam ne nnipa, apɔnkɔfoɔ baanu baanu na ɔreba yi. Na ɔgyee so sɛ, Ahwe ase o, Babel ahwe ase, na n'anyame ahoni nyinaa, ɔbubu agu fam. M'adeɛ a wɔapɔreɛ ne m'ayupɔreɛ ase ba. Deɛ mate no Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn, anom mu na maka makyerɛ wo yi. Duma ho atemmusɛm nie. Obi bɔn me firi sɛ sɛ, Ɔwɛmfoɔ, anadwo mu dasuo bɛn nie? Ɔwɛmfoɔ, anadwo mu dasuo bɛn nie? Ɔwɛmfoɔ no se, Adeɛ rekye, na adesaeɛ nso reba. Sɛ mobɛbisa a, mommisa. Monsan mmra. Arabia ho atemmusɛm nie. Dedanim akwantemfoɔ asafo, Arabia kwaeɛ mu na mobɛsoɛ. Momfa nsuo mmɛhyia wɔn a sukɔm de wɔn. Tema asase sofoɔ, momfa paanoo mmɛhyia adwanefoɔ. Ɛfiri sɛ mfena ano na wɔredwane, afena a wɔatwe ne tadua a wɔapono ne ɔko denden ano. Na deɛ Awurade ka kyerɛɛ me nie. Ɛha afe sɛ ɔpɛɛ ne mfie tie no, na Kedar animuonyam nyinaa asa koraa. Na Kedar mma mu nnɔmmarima tadua dodoɔ nkaeɛ no bɛsua, ɛfiri sɛ Israel Nyankopɔn na aka.